Good morning. Good morning. Me pacho Edino Dr. Isaac Ofori Tieku. Okay. Doc. Anya ayi. Yes. Okay, Doc. Me only what Tiefo nyina ache. Yeah, that's it. Yes, yeah, that's a panel pay. Now, and why you din komo Emma wo boy to understand the name be akoso ewo adwasafo ni nua bema ye bo hu komo ni ade. But there is a video that video in so no asatia e kopa about Doctor Apostle Tiase nsem o kan fa ne ba Akofena ho. Oka so ne doba oso nani. Watete no na wotwe mienu odi na wotwe mienu no te no etete no se ono na asafo no ohun se obetimi asi na namu asi woni ho a among for the video yin so e justification say it is enough for Akofena se obeka so ono ne di opapa de Akoma FM. But what was that video no? Me dey say maka kire mo say papa mene no start adwuma na say metena ne ho ehwe ono ne ma ene na busua nyina since 1990 nti de papa ka ne oyeye infoni num ne ade de minya efi sabra me no kan nti kwa akorada nti day in day out minim ne ekoso wo esie de ekoso wo ne ma ene asorenim ye mechimi aka nti infoni a minim infoni ne dada amanka mention ne say Akoma FM 87.9 ampa mira apostle Joseph ansana obewu na ode ne be ya tena ne na so esan se munyina munim se papa yi na dwuma ye ne ade nti dru baabi na waye mre kakra nyamre se ontimi enye ne ho hwe na wa onyi ti na dwen ne se empani to sa ekomofra diem enti ne mai mu baako a osusu se obehwe na wode na tena ne na so na wahwe ne nyuma ene asore ne sumpo oyi nana Akofena ya enra ne nansen asemu yi befa ne hu etena ne na so ensie beye ni enan konum kura na nsia na emise yenyina ateye Kantanka group of companies obeda no se CEO ena asori Kristo asafo eni ye bi koso anye papa fe anye ne de anye na nika yemu bi de esase e wo fie ne nti ene ma ekoso no ye hui ye teye na akoye efi asem a ye ntimi mehuro ye ntoma fin ewa ebedwemu nti no papa fa kwan bi so eyi ni free so enye se odisie ye oye in public ema asori ma ne ma enyina hu nse wayi na si fom oman mu dodo no ate se nana Akofena na ye de ne si se CEO Kantanka group of companies so no ne papa asan si ni fom ema papa e fa na adwuma na wo ye enti sabre no ansam obesi ni fom no nsam say de no wakafa ne ho ye nyina ne kwadwo na atena efiri ne mofrase ye ni modo na wo ne papa ene saraju asafo ye ka nuano mu ana esedaka na omu click pa e ono ni nuaju asafo enti sa odo no de Kristo asafo ni biara enim sa asem no e da se okay enti we interview we before say papa ebe de da kra sorry be bia 87.9 Kumasi yeah that's sa do no de na wo ho papa e kan ye ansan no de ne bedi sa ade a o ma obedi ni niam nyina ni mo okay now okay that's ya no pay asidanim yeah that's it for Dr. Isaac Ofori Tieku ena yene na din komo no if I do be now ye apostle Joseph Kantanka the late no ye ne physician nti we be no be ne pa nti
that is that nti ano na ɛde ɛte no yɛbɛkɔ yɛ nim